Paulo ngoma a etosu mienu a odikoma Thessalonikafoɔ ti baako. Paulo ni Silwano ni Timoteo de koma Thessalonikafoɔ asafo wɔyɛ agye Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo mu. Adom ni asomdwe a efiri agye Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo nka mo. Ɛsɛ yɛn sɛ yɛda Onyankopɔn ase daa mo nti anuanom sɛ de fata efiri sɛ mo gyidie yini boro so na mo nyinaa maako dɔ a mo de dɔ mo ho no mu adɔ. Mo bo asetɔ ne gyidie a mo kura mu mo taa nyinaa ne amane a mo mia mo ani hunu yɛ ne mu nti ama yɛn ara yɛhoahoa yɛn ho ma mo Nyankopɔn asafo no mu. Ɛno na ɛyɛ Nyankopɔn atɛntene ne agyirae sɛ obebu mu sɛ Nyankopɔn ahini a mo hunu ho amane no fata mo. Efiri sɛ tene Nyankopɔn anim sɛ ɔde ahohia tua wɔn a wohiahia mo no ho ka. Na ɔma mo a wohiahia mo ho no ne yɛn ahome. Ɛda a obeyi Awurade Yesu adie afiri soro ne tumi abɔfoɔ ugyaframa mu. Na watɔ wɔn a wonim Onyankopɔn na wɔantie yɛn Awurade Yesu asɛmpa no ure. Wɔn na wobenya akatua daa ɔsɛeɛ afiri Awurade anim ne na hoɔden anim onyam ho. Ebre beba sɛ wɔnhyɛ no animonyam na hotifo mu na wɔnhwɛ na wanwadeɛ wɔ wɔn a wɔagye adie nyinaa mu. Efisɛ wɔagye adanse a edi mu no adi ɛda no mu. Enti nso yɛbɔ mpae ma mo daa sɛ yɛn Nyankopɔn mu mo sɛ ɔfrɛ no na ɔmfa tumi so mma mayɛmuyɔ ani sɔdeɛ ne gyidie adwuma nyɛma na wahyɛ yɛn Awurade Yesu din animonyam wɔ mo mu ne mo nso wɔ ne mu sɛ de yɛn Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo adom no teɛ. Thessalonikafoɔ ngoma a etosu mienu ti mienu. Nsi esrɛ mo anuanom yɛn Awurade Yesu Kristo ba ni yɛn ano a ɔbɛboaboa ba ne nkyɛn no ho. Sɛ mo mma wɔn nane mo adwene ntɛm na wɔntu mo bo honhom ana asɛm ana ngoma a wɔse efiri yɛn nkyɛn ho sɛ bi Awurade da no anya adu. Mo mma obiara na ada mo biribiara fam efiri sɛ ɛremma gye sɛ ɔwaya a wɔbɛwae no abansa ne wayi onipa a onni mmara no adi. Ɔsɛeɛ ba no a ɔsɔre na ɔma ne ho so tia de wɔfrɛ no Onyankopɔn anaa wɔsom nyinaa ma ɔno ara kɔtena Nyankopɔn asɔredan mu de ne ho kyerɛ sɛ ɔne Onyankopɔn. Monkae sɛ me wɔ mo nkyɛn no mekaa mo yɛnum anaa na afei de esi kwan no munim sɛ obeyi no adi ne brɛ mu. Na mmarato ahuntasɛm no anya ayɔ adwuma nanso gye sɛ wɔyi deɛ ɔda so si kwan no afiri ntɛm ansa. Na ɛno ansa na obeyi deɛ onni mmara biara no adi deɛ Awurade di n'anum home beku no na ɔde ne ba no pue beyi no hɔ koraa no. Ɔno nso na ne ba no ɔba no Satan adwuma yɔsoɔ atoro tumi ne nsɛnkyerɛnne ne ahodwiridie nyinaa mu ne deɛ ɛntene na ada nyinaa mu wɔn a wɔyera no mu ɛsiane sɛ wɔanye nokorɛ dɔ na wɔde agye wɔn nkwa. Yɛn nti Onyankopɔn soma na ada mu adin aba wɔn mu ama wɔagye atoradi na wɔbu wɔn a wɔanye nokorɛ nie na mmom wɔn ani asɔ deɛ ɛnte no nyinaa atɛn. Na yɛn deɛ mo nti ɛsɛ sɛ yɛda Onyankopɔn ase daa anuanom a Awurade dɔ mo efiri sɛ Onyankopɔn afiri mfitiaseɛ ɛyi mo kɔ nkwagye mu honhom ahoteɛ ne nokorɛ gyidie mu. Emu na ɔnam yɛn asɛmpa no so afrɛ mo aba na moanya yɛn Awurade Yesu Kristo animonyam. Enti afei anuanom munnyina pintin na munkura tetesɛm a yɛn nam asɛm anaa yɛn nwoma so kyerɛkyerɛ mo no mu. Na ɔno yɛn Awurade Yesu Kristo ne yɛn agye Nyankopɔn a ɔdɔ yɛn na wama yɛn daa werɛ kyekyerɛ ne anidasoɔ pa adom mu no. Ɔnkyekye mo werɛ na ɔnhyɛ mo den asɛm ne adwuma pa nyinaa mu. Thessalonikafoɔ ngoma a etosu mienu ti miɛnsa. Deɛ edi akyire no anuanom mommɔ mpae ma yɛn na Awurade asɛm nya kwan nkɔ so na wɔnhyɛ no anuonyam sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mo hɔ nso na wonyi yɛn mfiri nipa asafo
ne abonefo nsem efiri sɛ enye nipa nyinaa na wɔwɔ gidie ɔnokwafo ne Awurade a ɔbɛhyɛ mo den na ɔhwɛ mo so ɔbonefo no ho no na yɛn ani da mo so Awurade mu sɛ moyɔ na mobɛyɔ de yɛhyɛ mo na Awurade nkyerɛkyerɛ mo akoma nkɔ Nyankopɔn dɔ ne Kristo bu asetom na anuanom yɛhyɛ mo Awurade Yesu Kristo din mu sɛ montwe mo ho mfiri onua bi a ɔnam basabasa na onni atetesɛm a onyaa no yɛn nkyɛn no so no ho na moa munim sɛ ɛsɛ sɛ musua yɛn efisɛ yɛanya yɛn ho basabasa wɔ mo mu nanso yɛnni obi aduane kwa na mmom yɛyɛ adwuma mmɔden ne ɔbrɛm anadwo ne awia ne yɛanya de so amma mo mu biara ɛnyɛ sɛ yɛni ho kwan na mmom yɛyɛ sɛ yɛde yɛn ho yɛ sɛ na hɔ ama mo na mo asua yɛn yɛwɔ mo nkyɛn no nso yɛhyɛ mo sɛ obi mpɛ sɛ ɔyɛ adwuma a mma no nidi nso ne yɛte sɛ ebinom wɔ hɔ a wɔnenam basabasa wɔ mo mu na wɔnyɛ adwuma na mmom wɔyɛ trɛtrɛ na wɔn a wɔte saa no yɛhyɛ wɔn tu wɔn fo yɛn Awurade Yesu Kristo mu sɛ wɔnyɛ adwuma kom mfa mpɛ wɔn ano aduane na mo de anuanom mo mbrɛ papayom na sɛ obi antie yɛn asɛm a ɛwɔ nwoma yi mu a monhyɛ no nso mo ne no mmofeko na n'ani nwu nanso mummu no sɛ ɔtamfo na mmom monkasa nkyerɛ no sɛ onua na ɔno asomdwe Awurade no ama mo asomdwe daa ade nyinaa mu Awurade ne mu nyinaa ntena me Paulo nchi a mede mia me nsa metwerɛ a ɛyɛ sɛnkyerɛne me nwoma nyinaa mu sɛdeɛ metwerɛ no nie yɛn Awurade Yesu Kristo adom nka mo nyinaa